You are in love with someone. The truth is you are mine and I am yours. Bedianko, eyawa. Bedianko, eyawonkwa. Me ajewa bosu. Uni baby arako. Si domina mindo ubie. Eduani bi ni wa me ba be soja anu aduane ma asa gidio. Etiska na me gitu wo no wafa mom de anu aduane no na emum anso me. Anso wo so. Wa hwanyame anim adi. Wo hwanyame anim adi. Wo ne me pesa wo ye no wo de wo nye. Ba ne wo pesa wo me ye no. Wo pesa me ye no de me nyama wo. To okotra kwa akọwi ne maku. Ama aponche na ati fifiri. Ma me hwe. Aware na ama ware na me no wote ya no. Mesrew. Masa de no kwa nyede en repeating itself biem. Enye sa wo hu mi ye. Debi nka be dai. Me me ye dai. Debi nka be dai. Me me ye dai. Me busa wo san ka be dai. Wo nya papa on. Me nya debi na wo debi wo ba komu anum da. Wo musa mase ya hu. Jiran ma be kakansem. So wo ba ya hu turumu na che se wajini di achia na abeya me hware nya sa. Turumu be. Ana betina hanum na abawi fufu pa wudi akwa na che se me yam kura hye me. Turumu be. Wo ba be jiran hanum ba be yese den. Turumu na me di ada. Na da obana na kan ba be wanu oni turumu ni. Yo jai. Mame hwe. Wo ahana me no wote no. E wo so wote ase se me no umienu na aware a me no umienu ye dai. Ete ha. So wo hwe na so wuntumi ntina mame. E dan me na me han you. Ana wo so pese se me bu se wo ye me kunu dia Marcus. Ayo so de me fra ha sei. Adi me kokro kasiem. Enye sa dia cancel. Bi ne wo wuti mani free wuti. Ani etu free ha na ha me na me han ye. Me na me di me sika han ye. Wo na wo du sika han ye. Wo tam so ye me na me di me sika han ye. Da. Marcus, enka bi da. Anaba ye krobe de wo musamase awu. Mame. Wo musamase. Me ye gentle. Also first day wo no wo wife buy o kan sam me ye from aka pia ntwede. Ko musamase. Se ntwede no me nya free he. Wo ba be jai wo fu brim anu meduan na we. Be bo so aduan no. Ena na wo ku hu age no. Ena na wo ku age no. E dia na me ku age. Ena na wo gifri wo yonko nsem no. E dia na me ku age. Sanfre ma odi huhu pade a wonya bi no no. Mistake papa. Shortcut. My mistake papa. Wo the next time ba bi nsi biem se ma yi skat wo se fire aduane ma me na me ko be ba no wa ya aduane na di. Anka be dai. Me bo papa. Hey, council ba ji medi. Me maji wadi. Wo ba ji medi. Me. Wo de ma me Mr. Bibia. Na ko be yi skat wo biem. Yi skat wo anka maji mi. Me de o ya mabu o. O ma wo saka mi biem a o. Be da me dia kan ye be ya bo. So don't know asaka. Pem bukacho emesa. O don't know asaka. Na le wadi kan mi. What is that person no benanti no? O life nye. Odi dia ya ahome na ya ansem. Me life ni mu ade ntam ni mpanifo di ago. Me size. Omo be jimi so ntimi ni mpanifo di ago. Me hu wi ase. Na ade. Akora no adwun papa be ne wontiri ma. O ba mambia. Dia ya na ya ampa. Asem. Hello, no. Hello. Majo. Brani for na atoso. Wa no tuana so da. Enyo na wa. Majo wa di o se wa isi a o yi. Anyway open. Bra wona me. Eto de no e bo kwa. Eto de say ya kwan tin ya mo pen. Sa. Me mana wo twam gwaran ka chi akwa sen ka efe. Ana atia. Ada wa hu. Afra. Wa mo se ni patia. Ya bi o se anse. Me hwe me nim straight me da ne me aso nti. Anu kwa na me kan se wo hwe ni de wo hwe ni. Pacho kasa na ye koya ade. Sa. E frena acoustic na zo. Hai. Acoustic. Alo enso ana. I was ready for it. De ajodo. Hey, we didn't know what I'm say. Hey. Yes, my makeup. Na be ma so don self ada wutu ana. Me tumi shwa. Ase baby na me ti maje. Me papa me to say na be obehu mi yi. Ase me ta mu apa. Am ta mu se utwam apa. Menya. Nka me no betena opa me abobra. International dey. Enye international we ni bia. Na ne betena ne metena. Me mani je ho me pew. Kam o ti ase ma me a e betena ma yetumi abobra ni. Hai asale on. Enya so dem say school. Ara fa o se on se o he no. Ani bo ne che no ati. Ala. Sa ne ti o de yan to gba sen ba. Ala de. O so pe me. O ti yan kasa. O se me ti ase yo. O yesu ai. My school. Any maninho. I don't school. Maninho, what are you? That's just some much. That's Missy. How was it? No, what pay me? Why are they? What pay me? Now, you know.
Woni me ni wose te abi on. Woni nam kome ne ge fe na kushia krono. Aba no na beja. To flow on na friend. Yes mo jan ka wani wa 22 a waje se. Afun sa bro ba enti me. Wo modern ti ase na ne game show. Nya botre na dem. Anya no kre. Esther. Oge ni akosia. Onya kromfo. Ni na dem kan na nya no kre. Ese nge ni ko wi ano na bo achiri. Di ge di akosia. Oya kromfo. Ese me kan na no kre ana me boa. Me boa. Nchatu so. Ayo do. Beti ade ba ku kan. Hu me hu anokola. Hu hanu. Ene ma ba ne cheche spa. Ya so obi ko na aka no wasemo. Ene ma ba ne cheche. Ade a mele. La show no da mimpem. No da mimpem na me. Ade a me chini se me go ka se ma wie. Na me ko na aka me wasem wase. Me se mo mu nya ncheche ho no. Incident na wan kan chema me 2 step no waka. Na se wo ko. Me frɛ wo bai. Yo wate yes mo jan ka wani. Wo wonka wani. Wo ya na me mu an. Ti. Mo nya fe. Fasa nkam nya se na me ni di. Ti. Empa bo ehso. Ti. Nka te mo. Bede no. Me frɛ wo enye bone. Ene mpanyimfo kwa sɛ bone kra yukram. Ana ewiase nimpa a wɔdɔ ne bɛyɛ obone amana hawo. Bede da se be me frɛ wo begina hase ya. Eye niema bebre na me de aye wo krom hase. Bede me dwa to awo sɛ ne esi ye bia no fa kyɛ me. Afi makoda adwene ho sɛ sumye wo ho no me ma adwene bebre. Wa na de passen betumi na me yese me mpɛw. Ba me koda adwene ho no. Ese me san ye den. Eba wo nkyɛn na me bɛte wase oho. Na me san na wo etina oho nti be de me ba ya ye passen na de to me nim no. Wono ana sisi a me se ma accept it. Sa okay. Me da se so frame and me dis an come away. Na nye na mate se nam kruma nyina se waware no. So the last time so sha mo ka tem so be ware. Me kra na me nyindi. Na me se pa won payment na e ma bi wa no ye dey. E ka bibi sa tweme. But me te se waware. E na confirm si de wo kan e no so. Enti na ma na nse me so ma ye dey. Mayi mani no. We de aware no de no krase me ware ye. But be ma no be hwehwe na chi ehwe ne me bi no. Onye be ma se bi obetimi aboa me wa abrabo mu. Eniema bebre na me ho akyesa ma maba mabu aware na se. Enti na se maba won nchen se wo de ne yesi ye bia no fo ani tu akesi na san age me back na na me ntane mobra. Na se be ma de ofo bi ni natena se bi ye hwehwe ne nsemu. O hwehwe ne niema bi ni niema bi o ye de wo ye. So betimi na tu anoma so betimi aboa wo ana se ba bi akona se ada se eye na se nya because enye chenchen nyina na ya depa so ko ya na wasaba Nti wonje me ana don't worry me de se on se me do ma ye de me ye bi asenka se be obeye me dia na nka me no abobra but se ne o kan nti na ma de me ye bi ano enkonkosi aga enti na se waba na se o pese o sa na metena me de me ho e de ma ne ma de am pese me ye ne se be obeye makoma so ade e de e de ama me hia wa e se won so ye de oba se ne be ya so hia bibia me so metima ye de aya ma me hia na me pa ne se enumudwa me medwa manum ncho me odo de ma enti no de hia wa brabom bia se be ma de support oba no I'm ready to support you enti no asem na ade aba no e ya sempa majetum why me da se unso ne me di ye wunyina wanfo ani anso akasakasa bia me ka mani twi eye kasatara even me bu anim tia ni nyina mu no wo so wodo kan na ade dominti no wasan age me baka me mekanya ne se me da ase ne waka no nso me di so pepe mate me te so ware ya me shedem be 1 week na me ntumi mpie and say broken heart achime ama me hu ya me ma sometimes you mistake be brave you hu be ma ase de be ma ne appearance ne ewowo ye nhwehwe akire hu saade we ye nipa no wo no se ye ne dia se de ono ane so ye call ye hu so oda aka mu se ida se nipa no
Boys be breed na mo ko han ka. Oh, you do Friday na be hu se ka manfo be breed dem ni omo dia. Na tie. Oh, akọ han. Afọ ne ti mo ekonya accident se urade mawu. Wa japade na akohwe wa wu bebe ni wu. Medofo. O sister me ko rentiums. Hey. En samu kosu. Ba sana ticket mu an wa dwan ye bebere na hu ne wonya wa parabo. Na de odwen fa no nyina na akoye akwasi bi na. Sem bebere ntinana. O de wakasa Martin to de mamenja sana wo ya de krana. Ya. Inti mesan na me hu da be. Oh, na say eni ya na. E ba into de bibi ani a why. Okay. You want number there me. Ase wo pro ho sana se. Pro na won say ma de da bi sa na. De da ne de normal but once I dey wo pede na no asa beto a wo de. E ba nsa na ni je ne wo tim na ye mo. Okay, o de mate. Why? Yeah. Hey. Ni meni. Aboa. Okoko wasaba. Etia. Who feel? Sister, mom say, "Hey, tipsy, you jump, why are there?" That's. Say we have a there. Oh, you who are done. But me no one come with you. Sir. You can't say tear. I hope say your bonnet. Your bonnet. Okay. A baby bonnet ni nyina also. Papa. When your bonnet. They know ba ho na. Mo say, gay dear. Me hu sa se bibie free me mfe me se me o dabi me hu sa me fe pade ba ko pene o to be frank my kana me bo amani che ho woni jime se me nya anka yes se ho efie ho de efie ho ayeti obi asole o se dem se me hokra na wonti me makra na me state ya guest house na de o bit me aye live ati ase em fa ne bonne em ko wechi oh agro na wudi ana o so mashe libresem me so opeme ona ye de me gina ho na refi se madam fo na de me be chia wo wadamfo na de me be chia na onte ho ani gina ho na oba gay ba gay ni tifi ho ba se ni so abepe no ene ko fe no oh da bi wo na manage ho oh enye adwuma me mehwe wo me ye wo kama kwadwe na ahia a enye adwuma ade na wo yesa enye adwuma ade because wadamfo se yin pa boni sem ne wo we yin pa boni sem we yin na compound house de we yin timi si obi kura ni obi timi ko show obi dem no ne ne ye yi we yin na wo ho ya de tesi what you say yan fasa antetim oh ni isua ko se ha de why yan fa gronto nchen me ni jin ho ye bibi why we are serious I'm serious asana wo kan no kure asa wa surprise me oh da bi mpa sure David ende me sure se asana wo kan e be ba so Uche mana ujina. Pachu, good morning. Ya joso. Oe. Na no wane jina. Benini pa. Oe. Unim no. Na mimi kofi sisi yo. Oire ya we so wa. Ade unim no. Oe. Tipsy girl na. Aha, oh, kafa. Oire ya we so wa. No bi enyina atifi dem nini jina ya bone. Wo mini njina hoda. Woni sisi de nyam na jina ho. Sem ni we jina hoda. Na asem ne ba out. Asem be ne ba out. Se movie ni. What today? Me ma then out here. We twem ko. Di mi kofi anu no. Oko bye. Me ko. Nya bo bia me de be boot hwem na ko. O ba wo hu so mumie na mpie. Embe bom. Anana. We nyina we be isemi bi ani o gewe ankasa obayi me agewe ankasa face there me hu ge na me kan ono na oni hukunu mo ye nti aka yo so ye na nke no ano oh ande oni ni ntimi nye je se me mpena se hwese obi a mimi gina ha wo gina ye nyina tifie ba ko otimbie na no ka chem se wonim me otimbie na no ka chem se wonim me bi na sim ntia ne kwa o ye ko idie omo onko kame fa o se beto aso ne onte sa ba beto se menu gina o se beto aso e bra won so die obu oduro ada na me odu se ba kokuduro kama koma so ade makoma mu asema kire asa odidi agro ana wa mena kokuduro to yam sister dey na okay many brasem me pa sho enye adwuma dey na edi ntina enye adwuma me nti ase
obi a me no ti fie baako na woni me boyfriend so ya adamfo ne nyina ti fie na kwan men so ne be fa so kra me yere no nya yiro ye nware no afi na obi hu ni suban so de waba ti me kan sama che wuri ndi ntia me guso ame na o kan de wi ase o de ye yi me de ndi emfanti mpacho me di kan ye wadi kan be hu ye de me di kan why ni ye ko no asaka pe mu ka che me se odono asa abena wo ye me sa wonnam ha ba ha rules chese me wa de kokra chese my mistake o me hu chese me hu be me nyina so am so ebi be wono saka pre wonnam nyina oba na bo ne ma ne si ya no okay we see here na we see na hwan ne ma oba ye mentade ne si ya na o ye ne dey o koton ana me koton dey da bi na wu gina ho ntade sika be na menya fi wo ntade wa ba na ne ma si ya nti wu nya sa so wo betam ne ma ne de akọ me fa nko hen me fa nko hen Marcus e fia won sene ha bi wo yes wo timi nya no kasa asem we kire me e de etumi na wo kasa asem we ni kire me me han dan wo na ho han dan no o tam aso me na mbebetua ne aka me na betie nti dai wudi na wo pipa no so wudi na wo pipa no so bla ai crash wo na me be camera o me no be camera wo na me be camera wo na mo no shepe wo be crease me hu wam we de mato di say wudi won kapre me me hu kapre me hu kapre anka o tam so ye me na mbebetua ne aka no mama kwa me ye sure krasa wo girlfriend ni sika ana be bre say ni sika o say ni sika o wo da asematua ama wo anya baabi dabi enye wo na wo tumi wa ha twon ho na me fa me nyoma nko inside odi kwan o pasa me bo wo hu o pasa me bo me pen pasem me so me pen sim hu o ba ya ma ye bibia boko me kwan na wani kwan na ho yanim me kwan na wani kwan na ho yanim ana me sifia de won se hwe woni o de ma me no wonye ni titia simple as abcd me ware wo no eye mabusua no wabusua no ye tena ase na me ware wo enti wo de se wo se me mfa me nyoma na me nkwa ma me no woni wabusua enye de ye ntena ase ne ye mfa ye ntu yi santo ya na me kọ e wo fie bem se wo wale me na se ne wo ye ne nsem hunu na wudi kire me me yo ba se me de wo Kacha me mabusuafo se me ne wontina enti frɛ wabusuafo ma me frɛ busuafo do kwa me frɛ busuafo so sisi me se awale me mpa bi na de na ma ya wo mpe me se me mpew e de na ma ya wo mpe me se me mpew ma me fa me nyoma ne nkoso me mpe ne wo ne me ye no ma me fa me nyoma nkoso e da no wo na wo han and try me wo na wo han dan no me mpe ne wo ne me ye no e kwa na ho anim haya na me te me na me han dan no wo tama wo e sori me ni na ba ma kokoti me de ba me bo me mpe kwa asemo Mabuo. Me de me search be battle bia. Kan sorry on the Daniel church. Me be battle. Rade. Kasa wo kan keke na wontimi nye. Sorry ho. Me se me nsole ho. Be mabuo. Me se me nsole ho. Mabuo. Fo be dey. Mabuo. E na lu ka. Mabuo. Me de bag be bo ani so. Sorry ho. Me se me nsole ho. Me pɛ ne wo ye no. E da wo na ha. Me se fie anya me dia so wontena fie ha bi. Me na me ha ye. Me se wontena fie ha bi. Misika mami. Wo de fa misika me de ha. O tam so misika me de ha. Fa sika na mami de ja ne o kire no. Na so se kwa ngaba kwa na ngaba san balance me. Me ni ba bia akọ. Wo ni ba bia akọ na nya fie ha. Mabuo. Wo ba po me. E ka bi do. E ka bi do. Rade. O person me dem me fiu. Sorry ho na me nko inside. I was ka o ba police case kwa. Enti na me say o person me dem. O person ye me bo ni ye che me. Sorry ho. Na be ma woni hu ka pre dem du ko police. Sorry oni ja ni o che ma buo. Sorry ho. Misuza kwa bedi kudimda. Titibuta ya woni menida so. Aye vida kumikui bambyo. Wakunini wone dombarimo Zuza kwa bedi kudinta Titi obutana wona bichribo Sister Gifty. Hey, wada su Mama nkwana Hey. Yeah, sorry, right. Huh? Hi, now, there. Where ya?
Ope. Je e no de agro. Fe di agro, why? Papa sele so de. She, me na mama kiss ya. Yanko fie, why? Yanko, ai. Hey. Se na me ko friend ma me na say, na me kra bodam de, ana ame hwe. Yanko fie. Hwe. Ko fie bai. Eh, se na me ko na me aso me bia buo. Abodam ni kra de me dan, maso ni mu akofie ni. Ma watwe me abegina ha no. Onso ka dia asema na akokọ na boaji so. Ati se bibi na mkwan so. Enyim na me tutu bidi machi ansa na masiti me. Ti se wo de bia wo di asema na yanto. Ono hanto. Mete woni dada. Eyedo. De. Osinde nyami shira. Ya nyami mama. Asem no kokọ ni nyina edi adanse. Kosada na me ni omu nyina na na Hoika. Beje di say. Ukunu ye chwan. Ona mo anwasa no. Wo ye grebo papa. Sese. Asem na eba no nim hyase ma wani munyam no. Ya me hira o. Ose me kan no waje so. Wonim say, gen ka fense. Mi mpani din tie mi wasa me ba de obi omu ade de no ho hihye nipa de me po. Gen ka fense. Na wo ka so bi mu ade no ubu ade. Tips mpana na oni ni wo fie ho no. Sarah. Ka fense. Sarah. Edin we na datom so be da no nkrofo nkrunche mpana. Oh, so asema yi wadanse to bona men kasa. Se ukunu. Maami afia mu ntam honom eduru no mu gina ho. Hano. Ukunu ne dina abo ya. Tiaro sa woni. Omu gina me hyenkomo na. Ma ante de. Nkwe ni nyame anim kokọ ne na tie de abi ko omu gina wo che. Se ushema ukunu wo pe no. Fa waje mame. Se fa waje mame. Ya agro se ya na obi di ni ko. Hwade ho akọ. Me se o me nka so bisi o. Nana me phone na dum ntimi ntwa wo. Ba ukunu di adanse se me duru ho no me chia no. Eni ni di nkomo. Ti fa ho adwen. Me de wiase ade a me mpani obi a wotetete nkrofo ntam. Me de saade nde wo de ba me so a me mpe. Ti mi ma mfa ni obi. Nti ukunu monitor na kakra. Ade na usuban tisa. O se tips wo ta tu kwan ya hye wana mo. Ade na wo usuban tisa. Wonye meni. Wo kansa ade a wo mpa ne so bi otete nkrofo ntam. Ba no ana wo gina ha wo yi. Se ntam tete ne ye se. Omo gina ho no mabra onim se etu ana ware a wone ne yiri na tifie na wabeye intermediate.